abusia Sammor-Duah na meka se bema bia eni sampa eka Sammor-Duah ene ne nkrofo ho na ene dia mede ba no ya sembisa ekosa nyina ya te no ada ena na chese eye contempt hearing na nasang majafla a petition Kumasi High Court no se onfre na ya Sammor-Duah na obi a wonim se ohini wo kurum honom ne ade no wo mre no tutu na umusa no eno na asem no case na data Kumasi High Court e de share no eno ada na busua e ba so ntini ye hwe animu se obeba na Sammor-Duah be mebie ni ho obeyi ne ho ano e de afa ho na do ma hene be ka kire se asem bia ni court obi anfa ahwe court enso nei krata efi na ya Sammor-Duah akache ya ne din ya dodo no anim na krata no so no read of oba ena e wo so ayi wo kire se wosre se court no emfa asem no contempt hearing no be yanka wonyi asem no emfa mfi Kumasi ana se bona hafo honom no na emum no mantam du 9 na aka ne de be odi be ko bia no enka opepa e sign ne bambo ne niema binti awusia na asana no yenko tie nsem bia bu mahama e dia to dwa wa bro mo court no obo hotofo nyina de kire yenko tie ne ba na yensoso yate ho yeba sisia awusiafo me chiamo ena no pay a brief update ena me pese me de mamo yama masuti se ene the contempt case hearing ye di bre court against Rondolph Oba a oboni hu samrani ya Sammor-Duah nyame adom e me be pie mu court se ne court nhihye etie no Rondolph Oba Sammor-Duah e twere letter e di bedon the Chief Justice say was the Chief Justice say onyi case no emfree Kumasi High Court na onfan ko in the court apart from the Asante region any the Bono Ahafo region na sem nyina ne say Ahafo region any Bono region is ana otumfo o say to His Royal Majesty ne say ntino ono no he's not feeling safe to be in those region in case the court hearing still continuing within these jurisdictions. And to us, the Chief Justice said, only assemno and free Asante region, no one found any other region apart from the Ahafo region. Yeah, the ATN, Yamohu, because within the right. And a court processes no, you need to follow the due process. And in the entire Kasano, he has to demonstrate for us to see. Emra na ye wo the High Court na ye determine the Mandemon's case no. Mutre ediba say the judge was biased. Almost the same judge no, because we didn't object to that. Adintia because we know very well say ye Mansan Rose ye judge no what na asem no sukrana. Because the law is the law. And the idea grande on tradition and custom can never be changed. And yet, I say, I'm almost a side judge, you know. And omudi judge ya, ebi omwana recommend you, so when I recommend you, no mudini bae. Ampa, ya call ya judge ni fia dance, di ni maya wene ni mano, o di asemno edi mayen. Enu echi na edidi muama, na nasanga jafla, nyami eni na nanomada ruma, ya gazeti na, waye sampa mahini. Enti se yedi asema ba court emra court kro na ankasa no wa ankasa be fali wo processes wo ha e ka sen ka yen mo na nasama jafla ne gazette ne ngu ne nyina processes na be fali wa ha ne nyina no wa ankasa you didn't feel safe who call through all the processes ema court ne dismissi we yi na fali no all this time no you didn't say you didn't feel safe say na wa bumra so a ye de wa back to the very court now wa address say nkayen to be bingu a court no e ka say de bi ne o ka say yen sisa ana ye mongu no enyina mra kwan so a ye dismiss ye no say who ka say you don't feel safe in the same place ebra o ma ha ana ka bi enam ho me yen ko stop ka no say ye hwemu say Farouk na timu ana ho na timu tamu ana ye wo high court Angelina wo si na mo kura mo ba na mo sawa ni mo ho na mo ye mo videos obi ani mo ne hweye because it is not about hooliganism,
It's about near Meranesie, near Mamre, near Mania Eka, and near the Kayasem. Enti ebusia for a buyer no. Yen judge no and our court and intimate case say. Tini court no, what two edia shedda. Enti the case has been scheduled for hearing on 29th of June next month. Samre no na nneoma na odi aba ne nyina no ne mmra sem anu yie ne bibia wo mu bia no na e de abetu court anim. Enti medamasi the way I believe in the court system na wetimi atwere de aba say yenyi emfa nko baby because unim say eye ne right so wetimi bisa no a ne nkurofo mate say Fulani akwada no awo kata no jubilate say court wa maso ene menim where has a court being rescheduled become a victory menim tamwa eno aba the way our more jubilate they believe in the system no I know whatever comes from the court will be accepted and they will stop doing that hooliganism and in your manner omuye nti ebusiafo obi anka na komanto ne yam the substantive issue na ye diaba no edaso wo ho de na ye diaba sampa nkonwasem etoye Farouk Ahmed the way amedia to oni maame and edim the petition by through that petition no ye kan wiye e ma nana samajafla ebusiafo yi no ahemfo mo sampa traditional council agene to mo mane so aye omo nso so akere no akonwa no bebi ane tishe mo amohwe video so a eda ho a Daniel Okra ono ankasa age to mo se sampa akonwa ne tishe menhia tie bae ebe fulfill the requirement of tradition and custom ema nana samajafla ne sampa atana nkonwa ebe so akere yera enwechi ni Osefata aye the acting president edin nsa share nana samajafla nkrata asi emera traditional council share omo di bae doma hene fi se nko obetimi di mra na hye ne botom aye ni opeso wo ye Ghana mra nso en mane kwan saa tie maye ba court ema court no e kan se ansa na wo no be hye se yemfa nana samajafla nkrata ama no eso ohwehwem no hunu se nana samajafla ne esese ahemfo famo na ye di omudi ade no wafamo ana ampa osan egitu mu se sampa nkonwasem ya kan wi irrespective of near Sammor-Duah for ni omo keka ho nka ogitu mu se adanse di a ewo nanim videos ahodo ene nkrata ahodo no ekire se sampa nkonwasem no yerua akan wi na saa asem no nso a yerua akan wi no ohunu se court bi aboagu na higher court bi ama orders which has put aside near yerua ene asanteman ekan ye no ne scienti emera ye kan saa wi no Sammor-Duah ceases to be party of any case that is coming because ya can't say we ema wedding kugu ye ko 100 meters first heat now lose wa ye ko second heat a unka ho biom le senti no nana samajafla be pie mu no ye gazette no Farouk Ahmed eba court to say court no and overturning sa ruling no court ne ka say dey bi ema court no ebo ne nsem no de ba ye no guye ensem nyina Farouk Ahmed e feel free no bia enka so obekunu obi anka so obeye ne bibia otimi be fali ne processes nyina a mohwe eyi na amede tu ho no ne nyina wo processi no Kumasi na se ene cyber akubiomu a o say I don't feel safe why ene epe wo de wa ye den atemdidie ne nuama amu ye da ben na mahunu se Asante hene bi ana wo hene bi ti Asante original ono nso yes atemdidie no omoni mi se amamre ne amane ene Ghana mra na die nuama nti Asante enye gidigidi Asante eni mamamre onse amamre enti ebusiafo obi anka na komanto ne yam nyame ya adom a on the 29th before 29th ne bedru no nhyehyeye biara e wo bia no ye bema maso ati the substantive issue ni say Sammor-Duah alias Farouk Ahmed work contrary to the orders of the court obu court na nimtia eni ye diaba odiaba say onu nye safe e wo Kumasi enti yenyi asem ne mfiri ha enti judge ne nso betie ne ye lawyers e wo anu ye bi e wo ho no omo de beba menim say before 29 ne bedru ama ya ba court no na ne ye ho bia ye ho te meda obi biara si mesre sampa man monkoso a na mombo sampa so ndwe ho ban Ghana police any other security agencies emma obi emfamra enhye ne nsamo enye bibi enko. Gone was the days na doma hene emma regional minister any DC ma won kwan
ɛma ɔmo de sikan twitwa nkurofo sɛn nkurofo bi apade ne nneɛma saa mmere ya yɛwɔ mu die ɛnya ade a obi bɛma ɔmo kwan ɛma ɔmo ayɛ saa nneɛma ne bi ne sɛnti no Ghana Police Service ɛwɔ hɔ a ɔmo bɛbɔ obi biara ho ban mɛsrɛw so obi yɛ obi bi na wonti ase a kɔ police station na kɔyɛ cases no empro ɛma mabamo mu sɛ yɛayɛ cases bebree bɔne ɛwɔ hɔ yi empro mɛsrɛ mo sampa sondwie mo ɛna mo nso mo nya mo sondwie nti ama mo nni tutrafo akyi ɛma yɛ kuro no asondwie ɛnsɛe yɛ ma ne daakye stable peaceful environment ɛna ɔmo de bɛsua adeɛ yɛ mai any other places ɛbɛ akɔtena atwere exams na ɔmo nyinaa pre the same schools no nti yɛ na yɛ ma na ntimi anya environment conducive environment ntimi nsua adeɛ ampaase yie na ɔmo ni ada nkwadaa ɛkɔhya bebi kopria na yɛdi yɛ ma no abro timesre na nasangba jafla ɛne na tena nkonwa na nasangba jafla ɛne na busua ɛnyɛ bibiara ɛbɛsɛ sampa so ndwie ɛno nti na mmerɛ bia no obi no yɛ kakabi nsɛm a na nase de bi ɛyi yɛmfa mmra amammerɛ ɛne Ghana mmra so na yɛmfa ɛnyɛ ne ɔmu yɛ no yɛnsi ho kwan nti mesrɛ saa nneɛma na bɛkɔ so ayɛ saa flani akwada no etika nsɛm bi na akɔfa nkrofo so mo mbɛsɛe mo amonim mo amo wɔte memofo amo nyina monim sɛ nana ne nebusua ɛnyɛ tutrafoɔ because corona enam dihyo so ababedi yensa no ɛsɛ sɛ dihye nom ɛbɔ ho ban yɛnsɛe kuro no yɛnkɔhyi obi japade because yenim the way a estie sɛ wobɛbɔ bra na watimi ase bibi na obi a woni bi no ɔno na wɔsɛe obi die a ɛmfa ne ho but yɛnka sɛ wasɛe obi die ntene yɛnkɔsɛe wo die da bi yɛnyɛ ne saa yɛnim sɛ mmara no ɛkyerɛkyerɛ sɛ yɛ mmara no bɛyɛ adwuma enti de bia ne yɛka kyerɛ wɔ mu a yɛsɛ wɔ mu nneɛma nyinaa ne sɛ monkɔ police station na monkɔ reportu mmere pa mo no mmara no bɛyɛ adwuma ɛno ɛne yɛahyɛ ase a yɛhuni yɛnim sɛ the way a regional minister ɛne DC ɛne ɔmo keka ho because of politics ɛgyae wɔm na ɔmatumi afa sika hwɛ abranteɛ yɛ a wɔkɔtwerɛ SSC ɔmo ankasa maame no ɛsupportu wɔm abranteɛ ne busuafo ne maame no side ɛsupportu wɔm ba ne nyina akyi no ɔmo tumi fa sikan ɛde twitwa akwada yi ɛku no yɛntimi nyɛ saa because mogya na ɛnam yɛ no mu no ɛyɛ hyenyɔla di hye mogya kronkron yɛnni bɔne yɛbɔ adeɛ ho ban nti mɛsrɛ maame ɛne wabusuafoɔ a yɛtwitwa wo ba ɛku no woda so di sankrofo yɛ kyi a wo ba ne bɛdi awerɛhoɔ ɛwɔ asamado te mo nsamra na mo mmɛka yɛ ho na yɛmmɔ sampa so ndwie ho ban mɛda mase nti abusuafoɔ ne yɛkɔsi yɛ nyina ne sɛ watwere aba sɛ ɔnyɛ safe ɛwɔ Asante region ɛna ɔnyɛ sure sɛ ɔbɛyɛ safe ɛwɔ ahafo nti yɛnyi asɛm no ɛmfa nkɔ any other region mmara no ɛbɛhwehwɛ mu sɛ mmara ne makwan saa sɛ wotimi bie wa no ka sɛ menyɛ safe ɛna sabi hwan na ɛsɛ sɛ ɔcreate safe environment the safe environment is created by the police nti yɛhwɛ na saa nneɛma no nyinaa if they are saying they cannot create that safe environment in Asante region, they can create it in Ahafo. They can create it anywhere, but they can create it in other regions. Why will they be saying that? No, they need to come and demonstrate it. Intimidamasi. I mean, come on. No, beyond Kosu and more Sampa soon be home by. More ye Juma or Sampa, Mesremo. Monkoswa, Namunyamo Juma. More Mudiga, Momra. A Juma Yafua, by a Juma Yafua, Edima Baho, Yedamasi. Monkoswa, and Yamim Repamono, Yenem se, Adia as I say, Monsakana Mudia Jumapano, Nanan and Nankunya. Fight for that. Emma Monsaka. Yamenko Bibiaraho. Na Omomunina Humbai. Amen. We Ebusia enti Ebumahama ena yete ne nka no. Na ensem ni nyina nkamfo ano. Yeguso asem ka cho se saa na tie ye kanfo odua ne kanfo achacha. Enti wo fra na ye kanfo no. Oba bebo ho no na achacha ne befo no a eni behu. Media de mentiase baako pa kese baako pa menche dante ase ne se. Court a wo se ho ye wuhu.
bu mahama krompo ho no steti wo mu se court ho ye wo hu pa wo se yentumi nkansem ne bi yema empo judge obetena asem no so abua no wo se wonya judge ne mu gidie se obetumi abua de ama ofi se aha ya Asante anyam bia a judge fo no omo akotena asem no so aka no omo ya Asante hene dia. And how sure are you say nipa na wotena asem no asem no so aka no oye Santini ana so onye Santini? How sure are you? And I feel crumpo no court to crown one they will see on Tiasi and I say what stress ye nyimfiri honom no emfa nko ba bia wan kasa wo pe no court honom no nyo na wo de nkrata kokoma court no say applications are ye say ye gazette and court ama kwansi enko gazette na nasa majafla no wo court senka ye ntwam a court ampene wo dismissal wo documents no ehwa na wo koye ya wo ko file wo processes wo honom say na nasa majafla yenhwe nanka gazette no court wa ye no wonte ase tinki ntwam a court dismissal wo no enti court a wo tumi akọ honom ede won krata no ha akwakodan wo mo na ya dismissal pen de sida na beka kire se uni wo mu gidie ana se influence binti ni ade na wo safety ni nyina konkomra no wo de kwakodan suma hene se na no ba ye sei ye di ka chem se suma hene no bi anye ne hwe ana mra no Ghana ha no bi ne obro mra so entumi masa wo ba for hearing e court e Kumasi High Court na oba bedu hanom no obi de nsa ba keka aha yenye saa wa hanom ena ye nyina ye nim mra no ye tikroma ye de ye adwuma enti na de ye so ye beka no we ne ye nka ne pi fi se yate ase ama court a shifti asem no ye nya ate ase ama wo kan no so no so na san magafra nkofo no ye din o mate ase enka ye na kekoda ne ye na kokoye samudwan nkofo nka bon silo mbesi arante e wo krum hanom enso so ye court a na san magafra na busu afọ kọ ye ka kire wo mo se entumi maso na ne ya se to a next month no won so ma ye din agema no tum ate ase enso so senka Sammor-Duah na ode court ena ye kwa ka ne na se nra ena ye kokoduru honom no court etu share da kama hu nsema be pie okrum hanom ubehu omo bloggers ahodo wa beta social media so emu ma ye mu ye ho ena emu fulani fu akwakonya kata atena ye mu nipa ka ba be hu so wa beta social media no so ya wo mo kwan edi atem enti na edi ye hwe animu se brand be so ye de aboten bokọ no ye bibia se de si ye ya court se yentumi maso ye se ntu hye da no ya te ase yenim se de tie bia se de hye ase na kakra edu ba bi kwempo no mo amosa ka se judge no mo mpene ye sa change judge no o san be ka de tie amo still mo se mo mpene enya mo dai ye hye asem na se ye ka mo de kokuntire mo de traditional council mo de bamenhia akọ ni nyina mo dincho chinchina mo se mo mpene o sa file for processes biem ye sa bo ugu ye sa sem na wo kan nyina so eti do yo dodium na wo yo dodium no a so ma hene no so enche bi obepe House of Chief President into opese ofoso a bekika Asante na oji film no di nya no ni nyina ebeba awie ye eti ye hwe animu se ebre no beso manim ne awunim mra wabo degree na no wie kama wonim mra omo bi hye wachi ye ehye okutupa ena de anim se ese wo ye no eno na uguso a wo ye enti se de ekwan mu bie ba no sa kakra sa bre no beso ese ye woduma se awie enche bia eno yera kan ye fia pire so beba no mu nyina ba wie a soro honom no ebe ye dwo house ho enti de wo ye ne de esi ade yankopon ahyase eyi mutokrata na kakra ebre no so so nti obusia na petition na Sammor Jafla petition Kumasi High Court no na contempt ho nsem ode kodan no sei na ehwa mane nso so esia akodu medimu si hanom mse de be free ma baby asoso no ye mama so ensi medin dia tesem hene koko yakra ho